nkurɔfo bi asan start another propaganda bi. Menim adekorɔ mo pɛ sɛ ɔmo de ɛnya firi mu. Ɔmo kyerɛkyerɛ sɛ Yasantoa Girls Senior High School a ɛwɔ Brenya ase ɛbɛn no so Kumase no. Esi no hɔ ɛfiri sɛ ɛgye so hene ama Kwame Nkrumah asase nti no besi no hɔ nom no. Ɛgye so around 1955 no ɔhene a ɔdi so no yɛfrɛ no Akwasi Afrane na ɔyɛ National Liberation Movement stand supporter na ɔta ɔmo akyi paa. Nti do baabi na CPP aban no anya problem ma na kɔmpɔtɔm kɔkye no ɛma edu baabi ɔmo tumi nya akwan kye no ɛde ne kɔto mu ɛde ne kɔgyina court sɛ ɔyɛ nneɛma bi tia aban no but ɔmo anya nyinaso bi a wɔ court nti na ɔsɛ gyaa no egyaa no wie na ɔne aban no ntɛm so ɛnwo kɔpem sɛ ɔkɔ ne kra akyi 1956 ɔkɔ ne kra akyi no yɛnya ɔhene foforɔ a ɛfrɛ no Nana de Kopim ɔtɔ so mmiɛnsa. Ɔno so baa no nso so support NLM. Saa 1957 ɛbra NLM no ɛbɛ ɛyɛ UP no na ɔsan ata UP akyi. Nti 1958 ɛna aban no pɛ kwan bi so sama wɔn sɛ CPP aban Kwame Nkrumah na tutu ahemfo mo nta na tintu tu ni bi. Ɛna ɔde CPP ni afrɛ no Nana Kwabena Wusu ɛbɛdi adwoso man hene. Na Kwabena Wusu di adwoso man hene firi 1958 a akɔpem 1966 nti CPP aban no ɛbra kutoka ne afirifa mu tu CPP aban no gu yɛ na aban no so etu Nana Kwabena Wusu ni firi so ɛma ɔmo de nipa afro bae. Nti ɛbra 1956 57 hɔ na Kwame Nkrumah de Ghana Education Trust ɛbaeɛ no na saa time de ɔde ɔhene wɔ adwo so no na yɛ CPP ni a Kwame Nkrumah na de na esi so ɛna ɔyɛ sɛ osisi schools secondary schools ɛwɔ Ghana afana bebree. Nti saa schools na nkrɔfo kora afɛ no Kwame Nkrumah's own schools. Ebi ne Shrimbu Akodi ɛwɔ Kumawu. Ebi ne Konongo Odumase ɛwɔ Konongo ne Odumase ntɛm hɔ. Ebi ne Akrokere Training College no. Ebi ne Akyerensua Senior Secondary School. Ebi ne Tefa Senior Secondary School. Ebi ne Teshima Senior Secondary School test. Nti saa schools ni nyinaa no uwurama sɛdeɛ uwurama entrance ne city no ɛne baabi a administration block no bi ayɛ pɛ osibi wɔ agona kora. Nti saa schools ni nyinaa no ɔmo map no yɛ pɛ ne de map baako ne fira Accra na de schools ni nyinaa. Nti saa school no baako no yɛ Yasantoa Girls Senior High School. Na ɔmo kan saa no ɔmo nim sɛ yesi Opokuware kora no initial name ɛde ma Opokuware Secondary School no na yɛ Yasantoa Boys. Asana later ɔmo sesa na no Opokuware school. Nti asam na nipa ne kan sɛ saa time no na Kwame Nkrumah ɛde get ne ba ya no de sisi schools adan no na nipa ɔte abam ɔte akonya no so ne CPP ni pa mapa anka Kwame Nkrumah pa asase kakra me hia anka nya ne den so de bɛma ɔmo. Nti mo am keka kasa no mo nyina so foforo ayi ni mo am famra asem we nya ne bredi kan ɔmo keka kasa den de ato agye so ɔmo aka pɛ ɛna ɔmo sa akɔfa ba bi ɛba ne sɛn na afɛ de yɛtumi nya asase si secondary school akɛse mienu ɛwɔ agye so. Nti wo a wo nyina so foforo no fabra me se ɛbra Ghana Education Trust ACC secondary schools across Ghana no na CPP ni na de CPP4 atena konya so. Nti wo adanse di ɛkyerɛ sɛ na de ɔte so saa abrɛ no UP ni afabra because Kwabena Wusu no ɔtena so 1958 no this be aban free so no aban ni to CPP4 no yitu ɔno so free so bi medamase.